wa Sunday ana manfo agye ho aboso no koko bodanim ho de ba Opera Square de buremu a de besi adabraka ene enye easy task force ni ginamu dendende ho pa na busia join ye wo Facebook Sompa 106.5 FM Accra Sompa 106.5 FM Accra na amanfo binumu enne na yedi kan hye omobo abo ma no ho ba se enne no won beba montene so na woni aba be yiwo mu nyina afi ho no ena afena na binumu kure hye adwa enu nti de obedu Facebook ho a ubehunu se na yete pa enu nti odi join yen eye Sompa 106.5 FM Accra Sompa 106.5 FM Accra na behwe videos ni bi amanfo canopy nyina na yetutu ebinum afen wo mo se carpet wo fom ede mpabo aguso baabi a omo won nso ye baabi a na yedi kan bokokofi na otwetwa mu na wie ye ho no ese wo mo woni nyina ye ba be yiwo mafiri ho eno nso num nyina mu no afen amanfo hyedwa na yenkwa homa ne so ne ye ne yamane boni ka kira kwasi yebo a enkobo ne amusa ne sa so wono ene nanim yenu a ne hwene santamo wadidi won achi ensam no pa etesen ka kire ma hai Obama no ahuna mu tisan yo radio dom bibia bokro ne mom ubepie mu wa aka na chese ededifo no ayemeye wa hanu mu a obi ehu obi ode ne niama efa nya botre na kire nsem no musane yete ne awde wani ehu ene sane task force no madwuma ya no ekọ no kire mu tire Ghana fo yi ni ameda se ubepie mu ewo Accra Business Center hanu senya edi kan no me bomodia F5 AM fo anim ho no be fa team police regional headquarters from any cocoa board na amafa ni mu no na senia AM fo no Krole Court municipal assembly task force omonta de na hihye omo na amafa ni mu no first of all no e de back down hanu senya otimi hu se no wa ye djuma ne pa a me bai na no e kwan ni mu e da ho no na so se omo ye baby na omo dru baby fofra na se de before na fine akọ baby a na omo aye awie no enu nti na task force for no ye omo twetwe nkomo no omo eche mu se e de before na ma enyuma no aye den e de ama omo pa na wei e na ekoso asem radius amanfo wo hanom de omo hyehyɛ omo nyama wo pa ho de omo yi omo nyina afi honom obehwe no se bode na obi ton a ene eso no ammonia to oton a ene eso no enyama bi obi aton a na wahyehyɛ no wo kwa ho bia no so na me hyehyɛ nka hanom sei no enka oton ka wa hanom anka nde de eso bia afi exercise omo ye ene de ka me say ya ye sonko esan say enka ne no na nko omo ya omo je oniema no na so afi de omo ye pe na omo se fa oniema na so a enu ti se bia wa obo na so a oniema no na de chin akon de a omo ni ni asem bia ne mom to mo se oniema ni ti fomu a ohonom e na omo ni wo eye problem no na ma me ye metumi anya eje di fo no bi ba ku nyeni bi ne na omo atwetwe fomu a na omo so senior exercise ekwe omo ene be afati omo pa de omo so owo eka efa ho no mo ha eba Sompa FM so me so ADWOA ha mo de bela ni kan no en kre omo pam ya ba yefo no but atu we de oman ji en oman fiensem omo tati ye no omo pam ye si en fi ono na yesu ye ka obi na abaye ni baye because ka ye ti ya ka ye dan ka kana ya ka ya follow with kwanu a ka ye ya se but omo ma ye chance ka kra after ya dem si chance ni ye sugar na ma ye brusu e di si ya na ba ye be pana asum je na omo ba ko so ma da fa de me bi afa because ye omo ka ye nti sa na beba titi anso omo nso se enye ndepe ene be koso na ekoso de bia sen ya wonema no obe da aton obe sen hu sen ya mi di besa no na mi di nantimo kon de kwan be to na mi di nantimo because bibia no ameti my because man just wa in this ha na be yes ma me se ebenya ni baba ko nso ne na twetwe nkomo ame mo akwa ba ha Sompa FM meje oso ene exercise ekwe ona oton ade me hwa ode ya eye belt ni ade na oton exercise no hu ni sen ya pa de me yo ne ye na aboa ye pa first na nka ya beje uni o ma firi nsem ba se si ade ye nji ye ni o ma firi nsem ya ma ya kwan se ya nsia ye ne ma no ye na nante bia o ye na nya ne mfume yo ne fom so ya ade tonfo ne fom so ya ni ade o lokwa ni nyina boso ka ne so ba na da tim ye so a ni e twa madapa ni e didi abro ni e de bro mo ni nyina ka ho na akwafa ha nyina abra ye
nanso ne yɛka ne sɛ yɛsrɛ no ɔma yɛ baabi ne yɛntena na ɔhyehyɛ yɛn yɛbɛtena ase kom na ɔmo nkyɛ sɛ na ɔmo kɔ kwan no mu na ɔyi ɔmo mfiri kwan no mu na ɔmfa ɔmo nkɔ baabi a ɔde ɔmo bɛkɔ na yɛ asom ndu yɛn. That's it. For me, and she, I'm a woman. I said, "Me, I did before no being so." The alcohol, not yet me, and then more actually, and come on, and Vienna. Obaapa saying, "Dear, send a meeting. Can I come? I have no money. Me, be also soon in Yama, and at the end of Omoto and Yama to send toast near Diana. A Yabon box moon. Sabot is me now. Abaye for Nana, a task force no. At the cast Abahan, Mamudina Echo. Me buy you, me who a cast bear me, and son, Nina Echo. Now, task force one, the Moda so a hanum thing. Mesa Akama, me back with him, and then check Uncle Moman, more about some private. Me Pacho, Papa. Yeah, need to be a swasa in Yama. Yeah, see Abaye for Abba. Ujira wana mabepeja unyama. Omu peja unyama na omu di atuka. Minti mi bisase. Ye isengayo. Ye ngwede ya susu ni yade nananam. Ade nsi da bane se. Obi sunade no jano obi bisase ya ne buwakwa na baye fuo. Ade peja usia. Na wamuse. Na maama se omu nyane se ana. Ensi anu diya ya sra mampeni. Se ye nisto ya shwa. Any editing to be better be crying out with your opera near patency and Serena, Mama, so near the big and found Catatra by his for your Serena, my Semitiano. That's it. Remember the tractor and it's so fresh cup. And me, any day, Sabayaba. It's a quiet time. Small be an small be so quiet time. I hope about Ghana to see Ghana next. Aha, and so Mukuma, and Nimase. And then Abaye, on fire Yamabia, who am out for no, my 4D, men Sawaha, men Pandiawahano. Yam Kaka, 3 days near Epa, who wants to go a brewer, and she was what delay for Yama. Hey, wow, the Jericho, a crow, a clean, that's all waiting to make our chrome. Aha, now so enko fa de dia amafo be nya omudabre now so who said Obaapa mudia kikeleke ya be ju niama next time we be respect Mahama every time Mahama no or ya supreme leader e to kasa mu jitu mu bunu enti we die we be bunu tentem makam me da sepa nyabotransa ni aka na ya mu akeka bomba ma musa we metie man nkasa yemu ene se ne wo mo kire wo nsem na AM task force no ankasa na de omo ba omo yi omo firi ho na emom omo ne ma no omo nye na abayefuo bi nso ne namase esesa ne ma sa na tie sana ade na kwa ese enim so de omo ho asemu a omo ejiji ne ma me de metumi edi mani ehu a me de ma no beka ne se me ba ye eniama me hu se AM fo no age a egu omo ka mu eye wan se entos for the boxes na eye ewo mu no eno de omo ba na wo hyehyɛ na omo ayi boxes no mo de egu eye ka mu na me hu se omo ka me de mani ehu eniama bi wo mse bia ye ntade ana se bia eniama hodo ema ne bi ton eno de mani ntwa bi so sa se AM fo no eye bibia etesa ne kura mu no me hu se ema ne bi aso ne bo se pa eno no wo mo ba me yotutuo ana se wo mo bo ne pia o omo bo ne pia o ne tie ne se ebi kan ya na pon e bai na ye ni omo didi nkomo no emi mu se ye omo de pan e sanse obi wo ho no mo a na waji ba bi tatra no no nko a kantam so enso o no no eye bia ense se obeton ade wo ho no obi nso che mu se e na no taxi driver bi e twem ema ne ka ekofa obi eniama kakra so je 300 Ghana cedis nti wen ya ya de e ha de sanse nipa ko nya ba bi enfa eniti omo de se na de bre na e ko no ya de a omo bo me ya ne yo abaso pa se dwumadi e mu di no e ya de aboa e sanse ndei no kwani ya me anim ne aha de me taba ha pa na so enne wo hwe hanum sei na sanya aha no mo atene won se edwadifo na so den ebimu guso a e ton ade de na so hwa enne de bebi obi gina bia no obi na mo a utu ani abetumi ahu na ha no mo atene ata ono mo a
baby bia adi bia opesa oye bia no betumi aye na baby opesa ofa bia nso wetumi afa etumi adi udwuma enti na bia hamom de emu ada ho pa na mom no ye he nim say jedifo no ebetumi adi hihye ne so task force ne so etumi akoso a esense so china ene da foforo mu amba Ghana for de ni maso den o messenya ba de he nim say dwumedie no betan akoso se na be yakom ebetumi ate esense ena no Barack Obama eba South Korea so mu everyone say na be yakrom bet na ho oba de a ye bi ehu ni na mom ye de yentumi ni ehu ni tese ho oba kroma enti we de dwumedie kese pa amanfo bebre na dwadifo na mpoka ho no ebi mo ebo me yo abaso yo Asara banache sese no ne kura wo kiremu a efri cocoa board ho ede kofa Kimbu market ho no akofa AM anim ho ede ko wura makofa oko Theodosia oko hockey pitch ne nchen ho no ho nyina da ho aka betimi abonsa ho ho no nyina eda ho no mo a ka betimi abonsa ho ne menim aisa ka ewo krom kra so de mame ebi a me gina sisi no ka ewo krom eso kra de ba me menim se yeyi community na aisa almost omo ho aha omo tumi ekọ basa ntentem so de dia na ekrom de krom ada ho pa je se de ba ku mienu bi pe ena nim so ahegwa wo ho no no so ye hwe nim se me task force na ye prote task force ni betumi etu omo so sa okay ka kire kekania ka nyina bom anwumre hot bite so na o de abre hyehyehye why mini amache na ni sabe pepe yeah abusia ni pete ni kan ka kire kwasi yebo a wono Sompa ye reporter ono nso eto ye nkra de afa nkra mantam mu nyina na ode nia ekoso ewo Nkran Central Business District ode abesom ye no Yamfa yani enchiremu wo ensanfufro emu Omampani John Dramani Mahama edi atu dwase ebre ewiedru se wo man no ebenya empuntuo ensehye ye betena ho no mafebo na ebeboa ma omani sikasem ntoto ye ne tichu atumi afa ne ntoma pa efura wo se emfie pi ya besene ekoi Ghana fo hwanimu se nema bia etese ebekoso ne yi ya adwene edi afri ensehye ye wo ho no dada se ebia amanyokuo ebe adwama so no wo bedi ne bre no wokọ no yen hyehyebe ye nadwuma wi a amanyokuo bi eba no no so aba no aba ne de entimpepi no se mpontuo bi kura hyase no a enwie peyo na akakwan emfinfin project ahodo ya aban abetwam akwa ye hyehyeye yanka bi ebebo oman no sikasem ntoto ye krapo na aban foforo ba na esanse ye ni plan bi e beda ho no mafebo nti no na saa ne ma nyina aye kwane santi wonam so apaw abedwakuo sronko ene nkrofo a won ba beda commission kro no ano na wo metimi ahye aye ntotoye ye National Development Planning Commission na womo a yeyi womo se womo meye djuma wo board no eso na commission no atena ye no womo ekoso afena mu esu aye djumadie no ase eno Mampani John Dramani Mahama edisa ensemi ekotu dwa issue of growing national interest. And that is the urgent call for a long-term national development plan. Ghanaians increasingly demand a stable and predictable path for national development that transcends our electoral cycles and partisan politics. Here I'm reminded of the words of Osajifo Dr. Kwame Nkrumah in his visionary 7-year development plan, and he stated, "In the very short period, we remain prisoners of our past." And so there already Nkrumah was projecting that we should have a longer view of our path of development. Indeed, nearly 70 years after independence, our economy continues to rely heavily on a narrow range of primary commodities with limited diversification and value addition. This reality reflects the persistence of structural constraints that continue to hold us back. Proof that in many respects we remain, as Nkrumah said, prisoners of our past. Since the completion of the 40-year National Development Plan in 2017, under the leadership of Dr. Nee Moy Thompson, not Moy, Omampani His Excellency John Dramani Mahama ena yete ninkan enu achi jamtreni ya woma pa no se wombeda sa commission yi ano National Development Planning Commissioner efishie duanan ya eda yanimi wo ba behwe no matoto ne ma yenhyehyɛ pa Dr. Nee Moy Thompson enso afru simpie
ɛna wɔda ɔmampanin ase papa so wɔnyɛ gyidie ɛwɔ ne mu wɔahyɛ bɔ sɛ adwuma a wɔn de ahyɛ ne nsa no wɔbɛhɛ no wayɛ no pɛpɛpɛpɛ wɔne aso yɛ ɛhwɛ sikasɛm ɛsoɔ amena do yɛ ɔda Bank of Ghana ano aban kontabufoɔ sonko ɛne obi biara a wɔsɛ fata se wɔdi dwuma ɛwɔ saa nhyehyɛ emu no wɔbɛhwɛ no wetu saa namon no. On behalf of all the commissioners, I'd like to pledge our commitment to fulfill to the best of our ability the duties and obligations that come with this responsibility. I would also like to take the opportunity to shed more light on the structure and work of the Commission for the benefit of the media as well as the general public. There are 37 commissioners, a reduction from 49 in the past. It may still seem large, but they work through 8 subcommittees in the following areas: the economy, with the focus on fiscal and monetary policies, and we will be working closely with them in drawing on their experience and knowledge. The number 2 is transport and logistics, which will be critical to the development of a 24-hour economy. Dr. Nimoy Thompson wono ene ye dwamtirani eda National Development Planning Commission no ano. National Disaster Management Organization ya ye twani tiawa nadmo nefa ye wo Tema West wormo ba bontin de kokobo akodi ama adehye ya wormo ewo Sakumono Ramza nina ene se asase e wo hodo won mo hyase etete won kakra etwitwa bi mu twitwa ton ne ade na eno na nadmofo aba bontin se emfamra kwanso won mo se Sakumono lagoon hono mo no na se dwumedie ni ekoso eno na nam so ema deputy nadmo director ya wono ewo Tema West Yera Christian Dela Apeto wadi atudwa se wei eye kokobo edi nkan se ye won mo echi obi na won mu se wahyase etete asase no etonton wa na wotete ede ye de wo so wode ya embre wo hodo mu a ene wo mu ebedie. For instance, when we come to the Comte 5 here, the whole place, they are living on the Sakumono Lagoon land. You could see the lagoon and where they are living. You just walk and you see that this is the mouth of the lagoon, and the lagoon is expanding, and the people are living there. And so, such a place, it's a difficult work for us to do something about it. What I can say is that the engineer's advice, he said, okay, so we have to drench the lagoon and then use the sand from the lagoon to make a boundary for them, so that when the lagoon is spreading, it will hit that boundary and it will not escalate to the other side. What if the rains come heavy? So these are some of the issues. Adeshma Manipo Kasa ye Yera Christian Dela Apeto ya wono ene ye deputy nadmo director ya wo Tema West neni ye kotie ye no. Yemfiri ho na afemfi ani kyeremu ewo ensamfo from ni nyina ye nsuyiri ya adodore enkraman sabre enya asem ketwa kra na we ye nadmofo de anom de abegui wo mu wie ye pe ena Ghana Hydrological Authority wo mu so nya ne ehiani Ghana fo na nkasa mu no wo mu nyina aka ho no bie ena ne yesie sa oman ya hyada boka ayade de ato ho na wo se bomoden akrokra ne bo ho bra na etimi boa ema oman ne nyamfa so papa de firi ho no da bi enu ntu be hu breje so pa na obi atwa foundation de asi obahwe na ba bi a yen si dan kran fancy ho ho no de ne kiosk be kwa akosie na de bra Facebook be hwa de Facebook no ye Sompa 106.5 FM Accra ensuo na manfo na musa no ensuo pa na manfo na musa no we ekoya akwura nkrofo fie wura nkrofo dem ama sesei obi kai na tete ensuo ni asa bete ensu na ya twene de kosa hwe wo hwe ensuo sa ne wo sa ensuo de afiri stream mu wa hu eno na mpanifo chese saade no a ekoso wo man Ghana mu ni se Ghana ya nhwe yie ye bekura ni hwenhwen ye bedie dokrokwa se ya nhwe ne ya moa na ade a wo man aye baabi a ye yesi wo se ahade enkoho ahade ye nye we wo ho na se ya nkorakora anye ne yi a na se ye fa e de hyehye nsem se baabi a ne ha baabi a beto bia ye mpoyem ni ye pono saa oman no ye bebre pa pani a wono eye head of drains ewo Ghana Hydrological Authority Richard Kofi Ameko. What in some way it was with what we saw, basically it's about people encroaching the water bodies, those wetlands that we have, or before the municipality do have some micro detention ponds
with what we saw on the ground, majority of them are gone. People have filled them and they built. So it's more or less it's exerting so much pressure on the Fulani the Fulani dam that we have. That is why it could not contain the heavy downpour that came last night. Wow. Anyway, near Honio. Nano kwasi adansu ato aye won kan. Pani behwe. Twi amanfo kai. Na twi TV free eda ho. TV e de aboda ho na nsu atam ne de ko. Eno na wo kire se niam a yemfa ntutu yie. Ene ne ye hye nso a amanfo adwiri gukwa. Esan se baabi a na ye si dan de yesi. Baabi a na ye pe baabi atena na ye pia nsu anamon afiri ho no. Eno ka ho bi. Ene abedu baabi a edui. Pani a ono amansan bo nkomo efa ensuto ene saa niam ne nyina ho e wo Ghana Hydrological Authority eye Richard Kofi Ameko. Ensuo ho nsensem no de yedidi de ho nkomo ni bia na de beto mu kra nsem bi ekoso wo kro wo mansini assembly no emu yenya no entie se enu akra de wo mo kodwiri abosomfie bi ya won potem ho na konfodan bi a esi ho na amanebo no kire se edan no ensuo kwan emfifi pe ho na esie ewo nungwa empotem ho entie enu a mansini assembly no eye kro wo ho wo mo task force no mpanifo a edidwuma ewo ho no wo mo kɔ ho ene emfide mumrutu akɛsie yi ebie ene wo mo de kodwiri edan ni nyina egu from eyabosomfie no enam saa ye so ema mansini krachi panyini owura Paul afotekwe de kokobo kese pa de ama wo mo ampepi no wo mo sisi adan esi biaya nkansuo to a esese fa okowo sese su ne ban no enya de bi esese ye soso so kura wo mai emu nanso enu a wo mo koye no ene yenya no entie se emaburu bi ne omanfo bi ete nungwa empotem honom wo mo bufu ye pastor ye senko wo mo ni mansini assembly task force no wo mo de boy ni wo honom a na enya asem kuma kura de kosu bi yenkotie. Hey, yes, stupid boy like you. Abusuan na chese enura de koso wo hono mo chese we obi aso obi atade mu obi so atwi obi ni nyina ne se wo mafo wo nungwa hono mo no wo mo ekire mu se de mansini assembly na beye wo hono enya de a wo mo efu aso kran so assembly no so se wo mo de tene ne de se fata no wo maye no kokobo no wo mo de mo manfo wo bekwa kosi dan ana wo be pagya structure bi e de si nsuo kwan so no de eyade a emra ebewe pa abusuan se ne so se utie sompa secure sanitary pad kase ya de bre odumienu no eno no asugusu awutie no mesrawo saa bre ya ye wo mu yi ansa bosome no wabu kof nti ma no ne american matemase wanya book off no nkoa de wawuram wunya wuram se kim ne betimi abo ho siesie paa no eye secure sanitary pad eye apebito be ma ukwa abontre na wo ba nye biscuit nkoa eye ato secure sanitary pad ka ho wo ba no wobeda wase paa ne enti e wo se auto secure ede ma wo ba no se ye wo yire se ye wa genge be pa cho ene se we no efa ndim fa kire enti emane ho nsei afei ne ntaban ne nso soso kama enti efa baabi akata baabi a ebi mfa nkyɛn ɛna awuram aha ne yɛtɔ so mienu ne se ye de pel cotton e de afamu a ɛno no sign boa korakora no ɛma ne a ɛbɛ ne nyinaa no eyi ne wese kama enti be wie no as a virgin bibia ye correct edadin da bia evergreen virgin na okita wadiem saa ne yɛtɔ so bio ne boa ne da fam sei kim wei ɛso bɔtɔ bia so ɛno nti bomodin pebito na ya na wo de aka ho birthday present no wo de mu oba no fa secure sanitary pad eka ho no we beda wase pa enye na ewo supermarket corner shops malls ahodo online ne table fo no so nyina no uduru ho a ubenya biato oba sabre ye secured na nkoyi mfama wo endpoint homeopathy clinic eho de eya yaresa ne ayarehwe nyina adwesuo eho ne wo yade bi a eha wo tete wo mpomuden fakodan Dr. Dubu atene ne mrante ne mabawa no na wo mu pa afei awade no mawade be se mfie manim do awo ni bi ma ama sesei ase wo ha bema anase oba onso so wase ne ha pa me pa chomo mienu nyina momfa mani nkyerem ewo endpoint homeopathy clinic na monko no ma mo ba enhye mo achiwate afei bema prostate ewo so no me pa chow krokra ne sesi ye ya nsa na agensamo
enu betimi aboa wo afe edu akwantu kronkron na se mo kwa a menye oba no wokwan mu premature ejaculation de enye kra me se dakro oba ba ye hichi na nya nkwande na ye sotoro pa na waje ne saa no esanse wo gine wo ba no be ma nso de ukosina ni mu a usi wiase mema nyina na mu ya abadwuma na ye nkamfo me pa cho nia eye wo nipadua no mu efri wutri nua no kosi ubawura no bia no wudu end point homeopathic clinic ye betimi ahwe aboa wo ye physiotherapy e wo ho massage ni nyina ebi wo ho a ye de boa se be ya wo mpomden betimi akonkan na wanya ahoden papa e de akofie ya hye ye kase no e wo enkran ha ya Spinters Road share signboard e ho na yebutu e na fei ukwa santemantam munso a ahenema kokoben e ho nso ya je ho apeten e wo ho bibi kire wadwen a e ya Alfred Dr. Dubu atian kasa e wo 0244 867 068 0244 867 068 and answer 0274 234 321 0274 324 321 na one empania bonko mo yegina we so atwa ehu sima ye ba kase na eto aso KWAKU minim se wa ye hye me kra manane na so eboni show ho a embaso Male hon sepeno. Ebony condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. It only the view means a condom. The condom mulia then it's not on, but double dose got as a condom. Endpoint Homeopathy Clinic. Ghana had the obi enim sesa ye prostate. Na baby omutibi ye screening ema hu ni ye etu asia. Na ye Endpoint Homeopathy Clinic. Anase ye kidney, ye liver problem. Wo fa baby ena ajujuo. Na de fa ne premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne wodofo akwakwahia. Asa wo di ne ho agro. Asa wo tonte. Ene ye bra Endpoint Homeopathy Clinic na ye moa wo. Ema ne mema mo pa wo. Ye Endpoint Homeopathy Clinic. Wo mo dem fua. Yare bia infections bi ne wo ho. Anase bia wo hwa wo fa baby na ajujuo. Kidney problem, prostate dear, Endpoint Homeopathy Clinic. Ahenema kokobe kumase baako ho eben Angel Educational Complex no. Ena Accra hanso so dear. Wo mu gina mu ankasa. E was Spinters bebre friend share signboard no. Who na ubusasa wo pe Endpoint Homeopathy Clinic. Obia ebechro. For Endpoint e wo 0244 867068 and 0274234321. Endpoint Homeopathy Clinic. Wo mu dem fo. Eh medo. Edurano pa wutimi to boase etwitwiwusi o ado na so ni se mede yas toothpaste and the brush and the twitwi mesima menya homka senti na ye bokoi na medie me all time favorite yas herbal toothpaste and the brush aboa me amasesei menum so a enwunu anase de ehia mesen fimfem me biem na wo hwese mesi aye fita sesrecha homa na eti brightens yas whitening toothpaste and the brush and the midi shimisi enti na wo se fe na yas total care gel toothpaste and the brush ni de ebo wo se ho ban demu ni nyina ema wonum ye sham. Oh yes, enu kretrodo yas herbal yas whitening and yas total care gel toothpaste and the brush abusuan chamfa se wo pedudu tu e won kran ha for Leicester Ghana Limited and was 050-161-9588 Leicester Ghana Limited and the yas toothpaste mo ahodo and the brush abadwa so ababu munde dinam se menya foreign call. Hello papa wo doba do bi ani o se me feel London eko US o na no kra wo kura fra me boma mane a na papa mo ho te sen awurade aduma ha boko na ko jejesi eko bo sempene mo de wo ton adansi ho niam no nso wo hye ho de wo hye ho eko ba mesi wo bo aduma kura sre kane no a na wo duru US won so manfo bo ndin sa na papa US ha kura de na ko jejesi company limited agi ba bia wo Holland, Germany, France, Italy, London
London, Canada. Eba adensi hu niema dia. Obiya se Nana Kojejesi Company Limited. Na matese wo bie depo kesie bi ewo kasua. Eho na wo biya koto adensi hu niema. Na eye no kura papa. Oh, eye no kura pa. A police station in Chenhua. Hey, akuoba sempre mono no. Onye mereda. She, we kura no miensa mua ene obi en foforo yawo. Ba ko obu akwa sepase kumase. Ene ba ko so pokura se nkran ha. Obi ase Nana Kojejesi eye bemaba ewo dansi mu. Waton cement, iron rods, banding wires, and ADWOA plywood and just said about dance. To say BBA de share a dance ya said the Korea. Depo ni nanso eye to football. Would go ka mu a what ko free. Akra we kaswa depo ene pokura se de no kra to nchen ya. Wasa obi akoteman, Tantra Hill, Iron City. Amanfrom wasa bie depo kese so ewo Koshiman Kumasi sepase depo no kra da nchen ya ebisu magazine road head office no wa bie depo kese so ewo da de ntam edwesu Accra road Femeso opposite Alaji Celia ampaba meboshen Tanoso Breman and Amanfrom numbers of man for the free 0244 313 752 and 0244 41 93 Nana Kojejesi Company Limited. Hey, akuoba simprimo no. Sompa kasiebo aji bebia Adeshmama premtuba kasiebo and Augusia wutie was Sompa 106.5 FM Makra Yato kasiebo no so yada so ejina ananu nsu a eto ye no nsensem emo na ananu nsu eto ye no kopiemo ewe wutu senya east emensinu emo ewo mfifi mantemu anachese akwakwa ya rahosem ye pa ni nya ne sensu eto ye nipa bebu wa ha aduanum ya mi kasei wo mu ni baabi a wo ebeda eno enam so ema ye name rahwebedwani ya wodo enewo ewutu senya east mensini emo etwetwe enkomo honorable Felix na kwayo okono ye ne no twetwe enkomo yenkotie ensem ode tudwa enume ya 4 rounds bibia nsuo no high no bibia flood in sea and we akohwe hono akoye assessment ehu say ngofo bibia kra we have to help them to relocate from bibia omoteno eko other places a bit more right now ya pet temporary shelter here Asare dying any mosque amomo omotimo for the time being na yehu say drainage kesi abakwa ye wo ewa hase no okudin shoe no aye mind ye pepper say ye be dredge shoe no then also no ye be educating and call for especially more mote eben okudu no once in normal circumstances say ukosi dan ya say insure enam ho na insure da ho also see dan no 200 meters away from insurance and you mo be kasa Adeshmama nipo kasa ye honorable Felix na koyo okuno wono rahwebedwani ya wo ewutu senya east na eno na chi no ye na etimemfo a nsuo yi fa wo mo ase wo mo ejapade no etwetwe nkomo Adeshmama na yerese yensabeka etimemfo ya nsuo ye toye anano ase wo mo japade no yenkotie mbra nsuo beto a ka oso mo hwe nanka omuti mman na nsuo no ba nya kwabi afa isi nsuo ye toye bebi kakra na ya na nsuo ni wura ufie street ya wepe na eno so tambia no ye ka kire mpenifo ombehwe nsuo to tambia omoba hanu area ha de nsuo to bia ya hanu na omoba nso omoba ehunhwe usual almost every year we experience this disaster and we are suffering a lot. We always plead that the government will come and see us because almost every year we see this disaster. Adeshmama eni ahodo ayekotie ye etimemfu bia womo ewo ewutu senya east mensini emo ewo mfimfi mantemo yensendwani Eric anan Sompa FM wona na de sama ne boy ebreye ye to ansem ne so taw na fe ya de ani akire mu ewo koto na ne ayate ene nanka wo se professor Amia Kunfi ene nanka so kokoto ewo sky train scandal ne ayede entansa yede abono se enam ne nsa so amwo man na hwiri sika botini bebre enu nti wamra no ma meyi ano kane no no na no ye board chairman
edema Ghana Infrastructure Investment Fund na yɛse Skytrain yɛ ɔman ne yɛse yɛbɛyɛ ne nkyɛn hɔ pɛɛ ɛna na sika no ɛnam so train yɛ ɛyɛ ntimi amfa ma sika nso so a na yɛse yɛde kɔ nso a ɛno nso so ama ɛnam so ma wɔn ɛde ntansa bebree ɛde abɔ no na ɛnɛ na yɛse nkokɔ pie kɔɔto na wɔn kyerɛ sɛ nɛ wɔn ntimi ama kɔɔto na kɔɔto no ɛkɔ asetena wie yɛ na wɔn ntimi ama na ne lawyer ɔpani Duke Aaron Sasu wɔde kɔto kɔɔto n'anim na wɔkyerɛ sɛ professor ne ho mfa no enti ɛna ahomakye ya na wɔyɛ kakra no mu sɛ dabi papa no asɛ ɛnɛma nkɔ yie hɔ ano ma no so ne ambulance mu ɛni hwi University of Ghana Medical Center and emergency mpo ɛno ɔde ne kɔhyɛɛ amene wo kasa saa bre yɛ eguso de kaseɛ yi brawi wo guso da hɔ a wɔn pɛ kokɔ bi ɛde ama no sɛ bɛyɛ obetimi kra de afa ne nuro kakra no nti wɔhyɛ court ne bɔ sɛ the next court sitting sɛ duru hɔ na sɛ ne ho atɔ no a professor Amia Kunfi wɔde ne bɛba na nsɛm bi a oso bɛyi ano no wɔtumi ayi ano na bibia nso atumi ayɛ kama paa Ghana foɔ bi na ɛka sɛ wɔn kyerɛ sɛ GPRTU foɔ ne dɔbafoɔ a wɔ Ghana ha sei wɔn mu dua bo paa wɔn kyerɛ sɛ ɛnura empo ɛna wɔn hyɛ daa de press release ba ayɛ sɛ nyame yɛ adom a efiri mi ndade korɔ no wɔn yɛ te ahyɛntuaboɔ so san sɛ ɔman no sese Ghana cedi no ɛnya hoɔde agyina so paa ma sese petrol ɛne diesel yɛate so kakra paa de ama Ghana foɔ na wɔn mote so wɔn mote so wɔn kyikyɛmu no edunum 15% ɛna na Ghana foɔ kyerɛ sɛ dɔbafoɔ moma ne reflect na memenda no nea wɔfa kai afiri amasama abɛkɔ sekre ɛne ne ofiri sekre ɛnso ba bɛsia kɔ dɔme ha yɛ impo no sɛ kane ne yɛ gino 6 cities 50 pesos a wɔn nya no wɔn nte so 15% wɔn work the correct sɛnea nkantumu ba wɔn bɛgye no ɛnte so aba nso a wɔn nte so mete sɛ yɛate petrol nti yɛte so a mekura kwan wa ɛbɛboa me ɛna yɛde sɛ kwan so wɔ afi trɔtrɔfoɔ ɔmo koraa na ɛnyɛ wɛnum koraa deɛ ɛyɛ ade yɛkyaagye wa yɛakyaagye wo na trɔtrɔfoɔ ɔfa wofiri ohwim ase a na ɔde wabɛgu ha odu ha no wato aso nti ɛno nso bonka ho asɛm ma yɛ ne sɛ yɛ ɔmo te so ɛyɛ sɛ bibia isi a ɛnte so ba yɛsi ɛte so ɛna ntumu ba nso a ɔmbɛtumi ato nti ɔmo te so a ɛyɛ ma yɛ passengers a yɛ kaa ɛna ɛbɛyɛ ama ɔmo anso ɛde asomdue bɛba ɛnkɔyɛ ntɔkwasɛm biara nti saa no deɛ ɛyɛ ma yɛ ɛyɛ ayɛfo abusia we ye Ghana fo bi ya yama ne boni ba bedu ene won bon komo e wa asante mantam mu ene won che sente so ne de ebeboa pa sanso bi ho ne krum kwan wa we nyina beboa amana service kakakra Mrashe Bejeni ya wojina mu edimo omanfo won price so abato mpeswa so eye onunyanfo Davis Opoku ansan ya dodo no abone mrane OPK opanyina be cheche ensema hodo mu ose wokọ abefo ntintan fidie so ene wo gentre ha pa nya sem ketwa na ntre ha no a wo gine wo se nipa bi na etretre wo monsa e wo no so se wo no wakokasa edi etia kane mampani abedi achire His Excellency Dr. Alhaji Mahmoud Baumia ya wo chire mu sesa no a omanfo ekeka no enye no kurakura no no wontimi entu na mo bia etesa enkyeremu a wode ma Sompa kasebo ene se sa ensensem no akokan no kura eye WhatsApp group bi o private WhatsApp group bi a wo mu wom ena abrantie bi efre no Tamimu ebe posi bi wo honom se a na adenti na MPP amanyoko no badwene ho se wo de ononyanfo Brian Echampon ebetumi akogina se Frankatuni abato kese foforo eda yanimu ayebekọ esan se wo fire poema ntamunti enti yaka owura Brian Echampon ho asami de na kyese o mampani ekufo ado kane mampani so wo fire poema ntamu enti ye de Brian Echampon so ekoka ho na yemane kogina se Frankatuni na kyese wono so efire poema ntamu anya de ebetumi aye possible sa enti sa Brantie Tamimu ne ka sa asem no en wono so cheso odabi ma won kasa akora na sa tribalism nsem ne de enya de beboa e wo sa platform ne so nti sa ne ye ka de a ene adenti ena se se o mampani John Dramani Mahama mampani na chese next president and flag bearer obejira ama NDC so ese so wono so free esrem honom enti ono argument a wode ba ye no na nyese sebe wo kokasa e de atia Dr. Mahmoud Baumia se wo free srem enti na wo ko gina ye 2024 abato no emunchiem wono ankasa de ba ye yenti ebimra in any case, Sebio, the for obi the tribal politics and tribal blackmail, the premier thinking, Mintimano. In Casa, as a Kasa, it's not for an apart.
the Bessameka. In any case, your party is a party of choice. Your party will believe in competition. Sebia Kunia Betoa, even Edubuai, 1992, you didn't call your trust stolen verdict. Yama your MPs in your parliament. 1996, you contestino, and my far candidate could go the Usadiano. And yet, if it any other fact, he believes in competition. And once there are people who are ready to contest for the presidential, one person can contest for presidential. We'll go into a competition, kind of champion will win Yakupoyan Aduma, and it's going to represent the MPP. Onipa yatini ni sesiai emrasebejeni a wojina mu ede mo manfo won price so abato empeswa so onunyanfo Davis opoku ansa Adeshma ma yade kasia bono kowie ewo bi man so na US memo na yakwakopie me kase ya setefo beka ya emebi atwemo US mampanyi Donald Trump betu dwase wona wafi wo man so ababe piem ewo US memo na sebio wo fa koti kwan so na wonni krata wo betimi atena omemu no wogina so se obema wo nyina ama obi akoni kromo ya broni ebeka se deportation ye be deporte wo nyina ama omo akọ na ne ya meka say US Supreme Court wo mo babonti ahye ketin se emre bi atwemo no na President Donald Trump yes nipa be 350,000 na wo hwe ni mu kwan se wo be mu obi akọ krom ye be deporte wo mo na dru ne nam so ema US Supreme Court ahye se enya dia wo betimi ama wo bi akọ krom ana deporte wo mo na emre wo mo de tu wo nie ese se bia wo fi ukrom ana wo man so ene wo be piem wo US wo mo a na se bia ukro no mo bia ntoka bi akoso ana se bamba mu nsem entimi ngina brane a eno no ye be hwehwem ne am watimi atena kro no so ana se wo haw bi wo ukro no so a US aban e be hwehwem na fei empanifo hwehwem ama watimi atena na ente sa na se bia wo fa akoti kwan bi so ena wo be piem wo kro no mu dia ene emra no e betimi ama wako ukro mo abusia ha ena breme yakwan eme de secure sanitary pad dumienu kase no ye de AC hye ne nso se ensemu a ye de besom wo no na poso kakra ebi ene se bongo ukopiemu ewo bongo district a penipa ya woda National Health Insurance Authority ano nipa bi akodi na yawo agene nkwa efri nsem Sara nso ne de ema wo se Owura Mahama Ayarega ekasa etia saa arehusemu na Accra Mayor enso de atodwa se Central Business District ewen kran hase no dwadifo wo mu wo ho wakasa fa ho enipa bebre nso ede wano atumbi enkran ha titiri pa se nsuo to a na efa amanfo Owura amanfo dem won kire se oman no nisu eka ho Mampanyi Mahama ede atodwa se brewie duru so oman no ebenya empuntuo ensehye betena ho afebo Nabo edi kokobo akodi ama adehye ya wo mo ewo sakomono echese ensase wo mu twitwa ton no wo mu nyai sanso ana wote ne kase mu se Professor Amia Kumfi Christopher Kennedy ne ho enne wantimi ankokoto na ede entia ye kire mu kire wo Sara so ene de wo ko kro women's ni assembly ni sempenifo eda assembly no ano wo mo akodwiri bosumfie bia na esi ekwan finfin ensem na hodo bebre eka we no mo ho ene nua no miensa je bre ede mo nkyiremo de bre wo bre ko a secure sanitary pad aso yasene ama kase na nkasa mu aye secured kama mabibia ye fine amfa nchenchen efa mfinfin correct enam pel cotton no ehye mfinfin ni ntino ebo ho ban so kama e ma woti ni nyina enye ono nko a sanso ena endpoint homeopathic clinic enso boa ye mpomden ti se ya no aye den na se ye de boa akankase na me na ye oda na baby ekwaji mpomden free ye eye endpoint homeopathic clinic ye dia seda Emma Lexter Ghana Company Limited nso wo mo na de Yas toothpaste ene ne brush abedwama so wo se de ehuhia pa koko nenne green no a esesa se nyina me pacho Yas toothbrush no ebedwiri ni nyina e de free ho na paste na mo wanu mu atekama wo kasa full confidence wo nsuro bia bore bebia ye ton enioma bia wo benya bi ato 0501619588
0501619588 Nana Kojo Jessica Company Limited adansie nyina adwasuo wo headquarters ene no enti ne ede board dance roofing sheet ahodo enadoa cement bibia fa adansie hu de me patro kokoto ho benya free delivery e de akoba bia wo bia enkrani kumase branches no setam 0204355040 0204355040 Yen first day biam Emma Hajia special food ane eduane papa fie edono ewie yi waye adwuma wa bra wo pedwane a wo bedidi ama wetime gina wona so abra ne de a eye Hajia special food eduane bia wo benya bi se ye fufuo ni light tube anaka ne ankwan no wo benya bi tuoza fi toka wache jollof fried rice konkonte se eduane bia wo benya bi ato e wo Hajia special food medofo ye delivery baby a wo bia no ye betimi de abra ya ye nju kapreba kra eduane de obeto na mum delivery ne de untua ane enti we promotion kra de ye momodi asem woni Hajia special food ebedi nkombo ewo 0246359921 and 0535484392 na woni penfo eni enkomo yewo atro ane kwan so a ewo na obehu Hajia special food na ino dan chen ya 21st clinic medofo e maka cho se ye sciatica originator bomodi a se wododo ni mankoye ewo ni pedua ni mu wontino ase nyina ngina so bomodi a ese obekọ 21st clinic na wo motimi apo no masaw yade na ye branches ne de medofo e edroso pa eyedu enum bebi awo bia no bomodi ase obebisa se 21st clinic woron be chiro na wetimi akwakoja yasa obetimi afrempen 4 ewo 0540311311 and 0540311311 Shannon so sakasie etwa ne ho ewo Sompa 93.1 FM ewo Kumase sanso na iko 100.9 ewo Kumase ho Santimanta Muji FM wo ho Adamfopa radio ewo Paris Sompa 101.1 FM ewo Takwa Sompa 103.3 ewo Takrade Sompa 106.1 ewo Techimai sanso ena Sompa 98.9 ewo Sunyane 90.7 Sompa ewo Nkranza ena 101.3 ewo Doma udiko danu si etwaguye na ye Sompa FM sanso ena YouTube no Sompa FM live Facebook Sompa 106.5 FM Accra and afi www.sompaonline.com mo messages no ai ba ye no bebre ene mo fan cheyen ebre no nti ye no mamote ye nka ewo kasie mu me OBREMPONG-NANA KWAKU AMPOMAH miniminu yanom ADWOA Asare and afi Obaapa Nana ya kachire